Meda for mama wo akwa bashron confambra emergency Ghana TV eso ebre aso se enenso dwumadie enenso story aba be come sa me de ba bedan wo nenne ewrabe bia bepie mu ase ne nsem a odi to dwanyina ne se be ma wo ne nete watumi afase kan akwa akose ne trede e de aba besi ne so adwudwa ne se ne a odwudwa na ntwie nam ankasa akwa koton na watumi ayesade way to the extent say or the sekan no ejinani kosua to ne nsem anya asem ketwa sisi araba ne situation wo no enye na or the nsem way ne nsem pii e na etudwa kame ho ne yenko tie mra ne ba ya fem ofutuo e de bi etu ye hofo yenko hwe video no embra sisi a abapa mache bra wanim kakra mache na oho ye de nyame adum udin media akuabroni ampa kokko se yo kokko se sie ai akuabroni na ofri me kroma nkasa ne empasaso na ofri anopai edie na ekire wo so a wo de ato aye Ezra 94.1 FM anopai de boko mreka krani na yame ni mekunu eneti na meneneti no na meme wonkola akuabroni brawanim Mike ni de si baby esi abrawanim na kasa kese maye na amanfo hunu sasem na ade baye no ekire wo so pa akuabroni yankwai enti meneno eteno na meme wonkora mienu na no so wonkora mienu a na menu omote enti meme manankasa de na onimu mu de enti anu onimu mu na nkola na wo me maame hono enti ase akra ba akokodi akra na ekọ 3 years because of our na me de me ho kwahye mu ntino na me ntimi nkohwehwa akola no be ma na ne tina na waware no waware o okay enti sabre na me ne netino na wose emre bi ba isa wose me kofa me ba no but me Ezra 94.1 me hwe nkola no ba na me ma no eni me nchen enti me ma me ka kire me se e ma me fa me ho hwi yi me ho ano me nkonkofa me ma no me ba ne mbra eno ono so se oye adwuma me ntwan ma ne nya adwuma ne wie no okwa akra almost 1 month and san makofa Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM outside na ba obetwa 3 weeks no adi watwa mu 2 weeks ena oni ma me ko hia tesa ka wika e wasa wodi manim ko fa akura no e ma me ti me ka se me twen wa ma na tesa me sansan enka akura no kopim se nipa ne be kwa aba ti me ma ntie di ono ne kan na me ko fa akura sana adwe nyina ni se nipa na me ko hia ne ye be ma na me ma mi nko bi Ezra 94.1 enti me ko fa akura no na ye me ko Sunday me to anajo 12 e be dru Monday enwumre 5 o'clock enti me be dru ye no ma nko fie me de akura ne ko ma me ti me ko dru fie be 6 to 7 na chese enti ase enye adwuma ba wone me anko ama esuro bi a me mu se o ebia entokwa bi wo ho ti ne ye mpaboa menene nyina ko shop akoye adwuma ewi ti Monday na wia me prapra ye bed nurse no me hu se kan se edawo ba me ma amfa no ye wafuo ntino ma amfa ne se eye yi Ezra 94.1 no asese kan no pa ne sekan de dodo wafuom ni bia okokuro no bo ha ne bi yo de ye twetwa na ya se kan ni enti me plan me kra me tam na me am find it was Ezra 94.1 FM ti Monday na adwa de be Tuesday na 24th June ena obisa me se onya na me anadwo be 1 to 2 se me ndi komo na me se na ma wo be 3-4 months akra ne da mo nche akra ne so wo na onu ena me so kwa me nu enti owia odi eda me amenya no se na me meti ko ne hwe nti se ono ne me kasa nya na se kan no ekita ni gina me so
Enti de mi asemani aye se de ekosan no na akola ne nsu no. Ti de mi yan so de sekan no. Esimani. Na we enti wo twatwen. Enti Daddy Akuabro ni tobo. Wo ma mummienu mum ne ba no fo no. Onya botre na wo da sori a wo ma kwaro no fo wi abanyane no no aka asem kro no. E no de sekan ni si wo he. Enti asam ono ne kan hwese me kasa no ho a on fi mi. Enti me kan sa achele ni wie na me yesa me da enti me wi ansa sekan no. Odi esimani. Ti echamani ni sa. Ti meni no we ni artificial. Radi Nyankopon. Enti me tie mu a me soli se ne meni na yi ekita me. Enti me se me nim se Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM. Ti o sano fa maso fa che arefo. Enti na maso akua mane kwosoro me hwe. Mane kwosoro me hwe. Enti baabi a mark no ho no. Be si ni nyina ya. Dadie na shaho. Mr. Bra Ezra Radio Facebook, Ezra Radio na YouTube. Ezra 94.1 FM. Akuabro ni ma wonsa no so biem de wokunu no ede sekan atwa wonti ne nsa no wo ne nsa baka se yaye nsa bi ndade ene hyehye ne nsam sa no wokunu a wokwati sika ekoma abusuafo wade wo ana aya usa to aso enti me ye me de ma me nsa no twae no no otwitwa mitiri nti sekan no me ha nyina ya pam ya pam wati ko ho me se nyina ya pam nti ora me se so otwitwa machi nyina machi nyina otwa machi fo nti yes ano se otwitwa mitiri na ara me de me nsa eje akwati nti me nsa ne de te kola na omupam ehihye nti sabira na no otwitwa na akora no so da he no so num no fo no no num moja no nti akola no na emo no so kami widi I hope sen ko no so nya enkwa nti time a ono yes na chese enkola na me ma 94.1 Ezra 94.1 FM ono nya 1 year 2 months na me wu na chi ketwa Ezra 94.1 was at the same dynamo Jesus Christ ono na o ti me tiem no so tiem when the onimu hwintu on the no for na oguso ono moja na nti opie koi ti me hu sa se wokọ ti na sa blende na menye emele ti me ma dwe se mepie ti me ba ne ebi epuna o suno na me ye se na wo se ba ti me ya so se se wo nwui nti nko se ba me so nti me tito se no na afi o ti me so wo se na ade amenya nkwa no o sa koi to dwane koi me mom de no kole ne me omusi me ya me na me wia ya ye fie no wo ne mu wa tu se obepie ena baby ekoten so agrikenzima ni akowo 2 weeks pe ti no obi ye ni mu TV next house kula no I saw a light off ti na edin se obi kula bepie se oba ba be hwe menti Ezra 94.1 konfanotia na ya bo misakola da wono me bansa be ma no hu no he ena wuti ase se onware o na me ni Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM na ma me ni shia wona ne tena yansana wona ne twempran sana wo ware no ono kura wa heda anye me ho ade na ne koye okohunu nwura ni mu kokoko eti sa ne ma ya to akia de ko wale within 2 months time ni nyina na wo ho emoja ni say sa ne ma ni nyina because na ya ne ma wo say na bed no kasa kasa mami ya ne ma wo say na bed ni so e wo say nti ne emoja ni to ko eni ma no ho anti mi akasa kula ma fa hwewo me ne ma because case ni ekoye so za koye police assembly ya mo enyi ne ma no ameye mo de nti me Akuabro no bibusa wo se
wone ne tira predodo se anase enfie se ansa no ware ni suban no wone ne tira na ni suban te se ya wo so pene so se wone ne betena na oye panyina anani afi wanya mfirihia sei for now you cry minim krobet menya be 50 years no be 40 something na wo so wo say na me 28 to 29 case ni se na me 28 years enti wone ne tena kakra ansa na abusuafo bam na ne suban pese me hu ne suban na ne suban te sei our ready entokwa wo by na yenka menya chance nka ne ma no asem tini ba na mitimi kana asem aya be ma na Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM ya dia onya dia ne papa ne bubefu baba ya ne na natambia no problem wo menu tina ma nya akokodro se me ne wo matimi ntimi nka wo masem by why say me ma to me megu e wa bla wo kula wo nsanim me manimpo e ma mitimi ko ese me ko fa me banaba ti sa na koye wona ne ti no wodan esubie di se me de menye ono kwa no case ni se akra na dodo na anyi ni se obetimi kula ayesa na dodo na anyi ni se obetimi ayesa enenti wo twetwa wo na wona ne ansa na ne kwat bra na wona ne tana ne yire na wona na wona ma edikan no wo ono monsa enti we ansa no ni mo no ene ma o montam etse no wo but na onye obi a me woni me no me bisa mu no de na ye because of sa ansa no mo enti na ma woni oba ne ntam no etse na ukoshia na wo ugodo no me bisa wo me ne etikama na wo tikama ne etikama na me onsenye yize so obadwini so obi betwe so sekan de minim se ntokwa beba ye bekon but se wo twe sekan se wo ye me bone die ba mi hu ni se emi se ne ko pe me blood na na de aye bibi na wo pe moja de aye bibi wono shi ni wa mi hu se de meka asam no wo se wo ka asam nyina ya ti because minim se wo se nanka wo po moja de ade wo show suba bia di se wo pese wo nye sika nta eno de mi hu se na wo ohie sika ba me ma anwene se wo betimi de nkola ne bi kola na even me akwa bi ko na me boa no na me boa no even onuamu mienu kola mpanifo me ma so mi anana me sa akwa spin roll ni niema edi ye taduane ma ye nyina ye di ti se in case won ko kwan so ana onwi adwuma wo ya awuyenyi ba mi anana me fight for the family ti ma anwene se obeye boni bi am ati am yakwa ekiri se you space na yehwe weni no yi ma yehwe enti na se eye nifa no wan abonku right nifa no ahwefo mrai bra TV no so anase Facebook YouTube Ezra Radio Facebook ana Ezra 94.1 FM YouTube never share akuabroni aninu a woni ne kuno onim se wodonno na be ma ne donno na ne kunu so se wafa ne chi enti kasa wa wo mo kasa ni nti no wode sekan ayi ne nti akuabroni ani na wo nu TV ne so no artificial meboa artificial ne nsenyina da ya hye ne ndade ni kuru na twitwa ne se ha adaya obeso wona ne kasa na wo se wo ma ne ba no no fu nti asem a wo ka no ntie ene nti bema wona ne tie aye ne ni sa akua ebo se no bema na busuafo wo mo bema wo ho no bia me adai na wona ne ekwaware no abusuafo bi ameta akire even ne ma me kura omoya wasafo se ma me ne yale ana me kofa ne ba ebetona menche eya kasa kese ma me kakra ma me ne kura even kura me kai kura no otimi bedi 3 months 4 months wo menche nsa na wasana ko ena na me sane ni nuam so neti BBC wo mabusuam so no akwa no ne me ko
enti nyese no omunimi no omunimo omunimi pa nti abra o be ma ne de wo be kire ebe fia na se abusuafo di akire ni sister ko bi ni nua mienu ko bi ne maame no so kula na o kan but me nim the reason because ne maame no dia me kai ni se me twa me nim se me kokoma no na oba ya dia emergency de me man te so oba ho by the me call word no me hu no anopa saa some minute na ya de hwe ayale for comfort no chi no me hu no once you no me hu ni piem up to date ma me na me ni piem na abra wo kokoma ma no oda how many days asan wani so ti twa 3 months for comfort no chi emergency 3 months asan wani so tetew teme because na almost moja ni me hu moja nyina asa to mu bobo me moja dodo na asa ti sabra no na yi wo ma no enso so wai wo ma no me ma ne ko di children so ya do ma ne ko children so ma melisa wote me nka me da wase nyame nhyira wo pa enne nyina ho na me ma ne wo adai uni abusua me ho abusua ada no ma fa wo ma no e ba se mi play no na akoye se me ma me fro konfa no che steps no ekoba no no so bebubuku ho no up to date ontimi en sorry intimi ma me na me bondi ya friend ma Mary o so bolo fitem ono ono ena edeme eyeba asa wati case no ontimi antena to na fa nkola no eso mumu antimi kokolebu akoye mani ni nyina one so mimu ama me kobaye me kobaye na akoye se ese me ye adwuma de support nkola no me ko hospital me ye bibia na ye me enti se ono ne ba no se dabi se nkola ne ka me ho a ebe mama blemo ye didiem ne nkola ne school sem to ono ne support kakla baby nkola ndi omuti beto ni wei no ti mi so me nya adwuma se be ye nkola ne nya bibia omani so nye wo mo ya ti for now ya me no kasa ide nkola no wa children so mo no ma me so me kone na mo ama ye adwuma ya support nkola Ewradi Nyankopon ti wukuru na say wo life sa ti for now ye kra me kasa me de kawo kolebu a wasa me kotua na ka me bebu saw say won san ye hyehye won nade ne wani no ha na tu asika ne ma wo asre se me sre sika na baby afro so bi ni mo bi aso nyame hyira no emrante ahene nso so Ewrade mfa ne kra nsie yie ke jamra ma ne ada team no Ewrade mboa wo mu nyina na me black ofiesu producer so wa body dia asemo ara so yes asemo producer ba ko akuabroni me black ofiesu so one ochinoko madaroma edra ho yehiem na ye din se de sesi aye din no omo eboa na o masresre skama mena etimi anya bije akọ nyame hyira wo munyi na ukuru ne yefra ne sei no de kwa me nkonoma na wode onti ase avim no kula ya wan mi hunu de ntia mi hunu ne se kwa me nkonoma de ntia mi hunu ne se me da konfa no getting to 6 months or da prison just 2 months 2 months pe e wo Ghana all because of me ka ensie ya na me pese me boso pizza Ghana ye ni buafo emehiafo ye ni kamafo emehiafo because emle bi ba so ko police station ko court na uniska uni case sa inti ye nya case e wo court ye nya case e wo police station even CID for crane ye nya case se bema a woni ne tie e ma ni ko wie se me pla minti mi hwe nkola ne to no flee prison na me hwe nkola so wonim so obehwe ne ma eno ye me say ko nchai me because me ya blefo obi oni mi okumase obi owe TV bi oni mi bi anim se
me a playful. I don't beg. Me for now you kulano. Before I say meet me class, there will be a dear Kurano. I am a dream, mammy. Oh, mamma, ya say. Yes, 6. We are 6. And son, I will be shia, Kwame Nkrumah, na brabo to say. Say ya, me for so for my own good. One go school. Me we a JHS. I don't want me to us all. Nebi no, na ma me pet. I don't papa 6. Also nenamo. Ah. O papa nenamo. O papa ansho. Ade na no mami agya ware ana. O ma jai ba me nim ase. Sa woni mami jaya ye nka ho. Tinka me nim de ye so tie kobas. But Emoya eya na miso a mani no menda na ya no ya na me hya me ho so kakra. Tie se no muye ensia utosu nsia enum na omaka no omo we omo no mo na ya nketwa o omo na ya nketwa na ya nyina so koye ma eye me so na ase nketwa ni mpo no so omo hia bibia for now yikula no me na me san esopo because ma me ntimi ma me no obubu ogu ho ena nti be ma na busuafo so ayi wo mani omo craft today tenkola na me ne be ma ne wo mu nim nkura na akoko je this year case ni see no na ketwa no kola wo no sopa no was your bef but says akro copy 6 omo nim wo me so kakra na yenkwa ahoma no so na yene sojani a wo bema camp sa awrawusem atu wo se ordinary hunu bi pa na yenkokoti ono so ensem wo hunu fa na se de hunu fa ho ne anam wo mutu fa ho ebisa wa betena wo ka ne se ne mpempi ni bebre na nim se eya na ye bosim ka bi no wa betena ha na wo ka yenkwa ahoma no so na yene sojani no entwetwe enkomo bema na mache yana baba eba show apo mutu te say bema na mache yana baba ba show te menka am say osrani no ontiminka papa bia mache me te wonka me ba show te menka me ma wache eba makosem dwumadie so ewo Ezra TV Ezra Radio me se mejo so baba Madam was the no am say ye gusua ebo ye homoden se ye bete ye sojani ni enka ewo wati enka ma chie ye na baba baba short menka baba short menka ya bu ya homoden se ebenya ye sojani nu a wono so awrawusem atu akuabroni no de nani di akire na wa boye nchemu kakra akuabroni no se be ma na busuafo ayi wo mani bepem na enkura no wo ne ayi Kwame Nkrumah ewo nkura sai 2 emema mienu ese o menya mfisha sai 12 years and 11 years ena ebusuafo no bi ansi ho ne me de onu abaka no ya me nkopa ana mitimini no eye yikula no ehun nti watukumase kura so be baba dani nti wonu watukumase minim ne botaye nti ayas na watu ana so no woni ba bia ebusuafo no wo watu ana mo akwa bia no mo nte ya Oma according to me maame no omo be afie krampo eso omo be pacha o ekwaboni maame nkonkon ho kakra ne yani sojani no entwe nkomo be me na mache ye na obapa bibi abakwa de me pacha nyame adum na so we de wadama yani ekwabroni na etwetwe nkomo ewo fidiem ha na woka na kosem na were wosem be ma wone ne tena ye na be ma no edi na nyamrasem anya bia asemi unim hu sai okay bia kasa momu die
Ekuabroni de minimum no. Say obo mi din kra kire na woni me pa. Ye Frank na ka say Ekuabroni. Frank Cosmetic Shop Atunsu High School. Na mi hu no me shop baako wo Atunsu High School. Na ya na ombe ton champagne. Ana mi to bi won ho. Ana ma mi ni be ye free o ne nanfofo. Enti enumu no ka na kosem e kire me. Enti free ho no me ni be ye free to a certain point say ne ba penny kra na owo children's home kra no ye say nka ye beboa na ma ya peste soja na se bibi kwan kra ye den. Ama no be na form scrample emba bonten. Enti ho na man be hu se sa na nikosi akra no enye papa etimi yito o no yitu ni nsem ma mi hu ye. Enti na ase na asem ne ye mare o enti me be fa na se bi nua. Enti na chese obeton ade o high school obia me shop wona ya ode ni nyoma ye den eba begu na omaka akoye den o akoton me ho no beto enku ni ade ni na nti menini be free pa ma na me support no enkakra nti media kakra minim fa won say tibio wo mu ni de edin because oba pa no gina Blue Way Junction ho na o omuji edin because na ni kosia no kra na etisa na o sade so anyum emu odu no they say asifim. I can't remember say that was last year or crowd be too many cra say nyum bi o mokoton ye sisika bibribe ayira ye mebe ye ono nkwa ne car na opebusia ne ade atua na minimini pa nti na asem na o kan de eye no crep pa because you see na me streaming live na me be hu na me pick number na me friend ubo midina ka say Frank cosmetic shop or Atuntu High School de nyoma bejana obeka cho me cry ofre me we me number ya ofre me anti ye nyina na mo abi ohia bia no mo di tuja me so meboa because my fan say me nia menini di nkomo pa anti minimini ye pa obre me ka so ombra na meboa but me nkwa ma ho den eyesen nti obre minimni pa semu Frank yedase pa yedase se wo soso etie Ekuabroni ye nua ba Ekuabroni ene retwe nkomo na wawie mu asem be ma wone ne tie na be ma yi atimi atwitwa ne ha ma ne nsa ene ekura no nade nkwa ne yede ahyem afa soso ne tiko nyina ya pempam nani de hye nani ni bonkum no artificial enam bema wose wodon no wone na tenanti akwa wie ni sei nti eni Ekuabroni na eretwe nkoma yento so emfamfiri ba bia na ye twa ye ho na ye gina no Ekuabroni wose pass ne de adabraka ubeyi ai ni ehunu bema moje gina ni mu bema nyankopon obawo na watimi ahwe nyankopon anim ade sekan ayi obi ba sei na emra bebem na ono soso emra na dia kokoasa bosumi mienu wadi awusei yeyi na to asinchen yeyi na free prison eno ono soso wona nam kwanchen enkura so o mehwe wo mo na wa wo yesei a enti wo penhyira na afri nyankopon ho akua mebese yeko wechi kakra ansan ya ba sese de Kwame Nkrumah ediwa ba behwehwe yehwe eye abrabom ansana na wonhia eye Kwame Nkrumah no na wadi kan ne bema bi atena dana mimi dia abene na Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM omo ya tre woma ya tre enti nkola no me wo me last born 40 days no onya 6 months na me wo no ti no she nkubeta mu konfa no che ena ka bo mu papa no nyame anim no kure ni ma blankasa ma play min kandada ka bo mu papa mu owu ya na sasa owu almost 1 week ni anim na chila kwan na ye tini hwehwe papa no enti yakwaye se eno so gisempegina kejetia ebesreska anambe yi nsuo ton san menya pampers kura to de akosoro akobo me ba no enya bi de ato eseme
de ama akola no nti enum no saable ni mu no ano ena mede ne namo a mede kwahia enkunuma no saable ni ma na se wo ba wo dikan na wanya mfihia sei na me wo 20 years 20 years wan ko school ni nti na wo de ye sa me pese me hunu ekoye se ase sawo bo obla aha nti no kure ne bla no mpodi o de meto adwuma mu nyina ana osu adwuma ba na mesua 3 ye aha nti 3 ye ni mu na menyemo ye Ezra 94.1 Ezra 94.1 FM de bo nti na me ne maame bedwom ebe tonton ne ma ti emu ana me de wo de otoso me no ndi Ezra 94.1 ti no kule ne ehonso so no so na busuafo chile me omo no omo ye mfantefo omo so edi mani omo amoa me ewo nkula ne hwemu a ti ekoye se amenyo obi so me mu a mepe ti no kure ni me di hia ankonoma no na me ma no ni me nchen na omo wo me maami hwa na me di hia ankonoma ti na yesa ablabo ne de ene me duru akora ne ya so obi so okoton ne bakora ne metimi a meje akoton na menye sika nsu a mesoa we ya me ese wuti sikejeti ade a nipa eni me se adwuma bi e wo wiase bia me ye bi ne de edoso pa tinokure ni mihia nkonoma kora no na mesoa me cake ni meat pie e de kwa echini me ada menya cake ni meat pie sister bi wo so jala yo konfa noche makwaji spring roll menya spring roll makoso nsuo tina akoyesa ablabo ne de menemu obabi a menya sika bia adwuma bia metimi aye bia ti akire ikura mikotwa loto mikoni loto agent bia friend Frank Black Amo Bantma na na ye adwuma nti wempa de loto adwuma ni mu pa na me de hia enkonoma ade no so betwa loto ni bia na na minim no ba ya setena mu pa ya tona ese ye be wale ne de na gina sa blende na me ye loto adwuma ni mu na ye tona ese ye be wale nti wotena asem betwempena wona ne twempena boso me sei o ya twempena be 1 year 1 year sana me wo me first born twempena 1 year sana me ne wo me ba penyin wan show sa suban no adi se fa se me kun me yo se die na no kula wa fanka wan kabida na wo se ukunu ni se wonya wanka wodo beye eni ma lu beji sika bi anase bibisa na wo dan su ba bi adi a kire wana de ma ne ya me so medwini kosi saa ne se e de enti na abetwe se kan se wo kumi abla wo mfanya hwe ye nkoi ye nya ade bia e wasa wo yesa ena ifi kula no ye obi a onim se me mpe nkomodie mini adamfo me mpe free ye nti wonhunu se bi kura mini be ma bi ye free nti na wo be ye mesa nti de me medwene woni se ade opeso ode me kwaji skedro nti na wo yesa sa na me hu no wa hu se wo ne be ma bi agina ho kura ada me nya wo bi kura me ye friendly se me nya ni papisa me mpe nkomodie kwa chiri sa me din komo bia na me minimum no kesi so ti me mpe free ye sa na sa wo mene no akasa ketwa no na wo hodada na wo hodada kasa kwa chila na eyo ya kata na menenisi ti me mpe asa obeto se nipa mienu te wo minim sa up to date na efie kura metim kromo ne se me mpe nipa bat me mene ni ntinu ntimi nkasa kesa me mpe free ye pisa oni Kwame Nkrumah tena enfrisha say for now me tena drew 4 years 4 years sana case nis enti 4 years na wana no ye adwuma bai wono no ye adwuma oyam paboa tinu o show 4 years no help pa na me na net atire die minim na wo show enkoda no hwemu ne no help pa se sa time de na enkola ni me ne ntem tina ye woni ne ma no
ena na me ma beka ho ti me ebua no no so obua me ti me ma nkasa de me kasa wo hwe me ma de na me twantro enye sa asema benti ono agina akro bisa no se ye de nkulafo agina ho yesu onyi me ma na enye ono ne de na ho ntimi nyi because no onim me babia no onim sa wo ma onim but no onim wo na aden we musa no se be ma wona na tena de na wo hye ne ma na wo so wo ma no aden we musa ne de bi se na aden na me mai de wo mpese wo behwe wo manimu wo busa ne da wa so se wo mpe me ma na sem by ekoye se ase minyeska ne ebe kwa akohwe wo ma no ti me de na mitimi sole ne nche kokohwe me ma no but ono na am di mechi se oni me kwa ba no ma uska se fa hwe wo ma no oh me ma no me ma me ho nti na mi ono no o se nkula o mususu ka ni o mu nti no na nya ade bia se me request hwe de ma me man ana na me ye adwuma enti me nya type na me ha no wo sa ne ma no na sa times na ne ma nko ye pi sa so emfa ma no ne ma nko ye fa ma ne pi sa ade na mpaboa no wo mu nto se na so na oye o se no ne obi na ye na problem ba na oja ye ti na akwa se wo fie kakala no nheda enye ti e kire na obi bebie company bi ma no agrikense ma ti e no start adwuma na emu a na case we so saba ti e se de kwa me nkroma wonnim na kira kwa nkora ti se de minnim so wo aha na wo minnim wo pemre bi de wo ma no me pese me hu se abusuafo no kura ma sanya bia bebu aso agum se odi omo nti wo pemre bi efa wo ma no ko be ma na abusuafo wo bra wo mopam wo ana ba cho manye ade nti na wanye sa omo wo takola de echi me check case ka me de beko na akora bi hia book na se sa case kan betime atua de a me fa twa sa kwan me de beto book ama me ba wo musa wo yo ba tampa wo musa asem ho a wo ka no na eye me yase se ya fa se wanye me ho ade empena no ne metwe munnimi emfa se bibisa na wo ba na ye nipa ne bone ka at least mun show some odo bi senke ya me babai ne to na ka me yede enti mimi hu ne se ehun ase wa sai mi awie kosua bofom wo be da fast asesa se okono na okochi ebusua no nkroma na kasa kura yi ne manama ebusua no be ya me de ti so mu a hunu se ka ya me bajemfu ana samwe to na nka die na meye se ya me ba we na to na ke ne se we hunu ni nyina na wo nanam mpo wa menkura na hunu se mi papa kura de oyeye na me nanam support de ehun ya se na me waste time asem de mu awram pa be ma wo de wani to ne so awadiam na wadi wi hamo sei akraboni ye hwa onsane ne ese wati kwano a wosi ni nyina no ye operation no wonsane ya na to bi a ye usei ande ene nyina se me be peja na me kofi ana onse ayese wa anye ye ntino me rate me fi me kura se we no enye timakodru fi awie bia no se me enye nsuochi antoto so de ande ade be chen de mimpi wonye nsuochi antoto wonsane so a na ma amfa ointment amfa so ade chen de mimpi ebe hu no ana isam de tumitia na medro ya ansana atwetwe nti me make sure say tembia ointment ewo me ho amede nese wonsa no bonkum ni fa nyina wotwetwa ya na bonkum no kwa ni ahyehye wonade no nti ya no kra me nti me fancy ni amasa me de senior ma kwa travel say ho na hu na wutilu so wo de so ade a se me frank fra ye wo se wo so ade ne ho akoni a wo ye brefo wutilu so me so and answer we na nkasa no doctor na sizi ma de so and waninu na woni obi a o hwe wonti no wonti mi kula wasa wo ye
nti acha every 2 weeks 3 weeks bia we say moja to me huni Jesus 2 weeks bia we say moja free huni say me de so nti we de so anko ade moja betu ti me so me ko hospital na me nka no kore say me de ko so ade nti me kwa nti we na ya ma so ade ni moja ni tumi sa no mo say ade da metini yes I just yes akoye operation no ti wani no ye no ehuna de da me utimi kura yi ti we no kola no ma me ne se we na ye we ni ti aya ketwa nti ntene na chechere we ni nyina me no te nyina etutu pa ti wani de hye wo kwa enya adwuma nti aya ketwa sa me kwada na me yi a mintimi mfa hye nti esa mintimi nyi bio ti kwada ya na wi me call hospital ekotofo Friday and at the end ama me say because of me money take me kwa de aka me but first no mo de sere me man wo school washa no ye asemu bampi ye ojama awari kwa wa ne kwa wale kwa awari ya bisa ebi no pa ojama asem na no aka no wo kwa wale a e we say bisa mimi woni say empem biblie youth na na say wo si wa ware kwan ma aya ye bisa ena ye ma odoni so di anim kan enti o ka say be ma no wa hu ni so no menti asie wo baabi so odoni si wa so a wo shi ti do be fam bia na o fa na especially emma o mini sa no adwuma no o mo be wura sa ware anim no say unim say wo de wanya obi a chese o heaven but bema no ne number sam no wada di bebre bet na nia na afira wo mu nti wo na bema nka woni na tena 4 years what you say man na say su we dam I know the aye debi me nje woni ntumu da se wanda na di na me ba no me ba de akua me ba no so kokko se fe na akua broni enti me ba no me ba akua se wo ma odoni sisi waso nam se uko bim na premprema no be ni free mu a uko to mu sa no je so wo de ofa na wa de nyina wo fa ne se wa de nyina enti wa study ni oma entokwa ne de bai me entokwa si kakra entokwa si ma mi dwane kompasa so eye de na ntokwa ni siye eye sasa no kra cheni nti na sometimes I refuse kakra ona eye ne mane ho ne bagi ona ho na se me se akra ne nya ade a wonye ene ko fa ntokwa ne baaye nti eno de one me opla me one me kon ye bo me e ma mi dwane kompasa so e ma ne ko ye se obi nhwe obi ba satam na me ma no bobo me ho nti mi nya chance nko ye hwe obi nhwe obi ba na se na ebusua na eye ya na me san ti sa case ni kwa me be duru e me se 40 days ena se see wo buro wo no mi dwane ko ese mi nwale kola bi nti mi ko mi kro ma no onim mechila kwan nti o blay pa ma me mo na kire ne se me wa eno ba ti mi bedru e 40 days pepe nti asam de se ma me ba kwa wawu kula no oda so te ase akọ be ka se me ka kire ne se mi o mbete se bla na kumi eno me kai se ma me mbete se bla na kumi but sa eble no still na no enam se enkola no sa bla na mi twa me ho ba bi ntwa ena mi ntimi ntena enkola na se a menye nti sa na hono so eti ende na esi mame edwane ko na esi dodo sansa no de sika ni betwitwa wo de esi ye pa mi dwane ko ye pa de ene de me ka we pa eno de me koi be 3 months kra na sabre na esi no edi kan abo sansa na no beto so ende na nya bulo na ye ntokwa wale mu ntokwa ase ya keka ya adwena tere ye ho but we ne de
esi gidigidi ma no dia me kɔche pa ansana na ayi Kwame Nkrumah na onyiwu ni wa ware ni mo dia me hu ni sɛ ɔyɛ kuratwefo dia sana me hu no ɔyɛ kuratwefo ɛna me yɛ type nso a me nye obi a ka waso ɔyɛ sa me time nyina na akɔyɛ adwuma ne me ma for now you kro bi oni me bia nim said ya mete senya madwuma ne me ma obefle me na me ni adwuma me nkɔ me ma na me wa sorry sa ne ma ne me ensape ene ade a me enti time bia no me make sure say ade a me ni bi eye TV a ende akwan bia me ye adwuma a me nya no ne ade a me ni di nkomo ene ona me window achi na me TV ko a because no pen madamfo anti minim adia potia na wonye nti a ema ne ye de oyeye ne nyina se na wo se Kwame Nkrumah wo ma ti se ya oye awusai enkura no mo wai oh ba kokola me ne kasa ya na me bae be ma no wo ne de on the up to date nyina oda so eben me ntu ne neti no mo wai omo wo ade beba omo fra de beba omo ma me no mo omo ko omo ma me no ho no by ma me na frim nti akola be ma ne de ono de up to date nyina en di de kola on bisa mfle misamas asemu enti se wo manu a emu o children's home meboa odru enkura to bi a omotimi mu ko school mu a wo mo papa e ba wo we papa e ba ho eye no mo be fi obusa se mana ye papa we o mabusa oda o mo bisai ma me ko na de me ne papa nyini no wasusu bi pa utim se ne ra ho na me bisai no se a o mo se ne papa ewu na me catch say normal because me ankasa kula no ebedru baby no hu me bi ti so obi kasa ni papa ewu a so want any no kura say asem no ti me yi papa ne picture e de kire no am catch say na me kire ne nsem a wusua ohun no hwe na me say o papa ni a the picture wo ho na me say ene de me di say me check hwe me am ref na wase me ai edeba ne ye no na mo ehu se Kwame Nkrumah na ekọ no wa fa nkwankodi obi baba no ne pictures nyina na wase kamedeba enti me kansa na nsana na adwene ba se nche se wo ho na mo se wawu ana m so owo ti akire wo beti de enti esi wawu no ase nsana na koma to ne yam na so se konfano che o se wo dika za ka ne se wotua otimi atonsu atimi ahaso ade atua la enani tourists ena me koya omo kansa asam ne chile me se esembe yo operation na me sa to eye ne foforo because I na ya ketwa we na close to ma eye na ya ketekete me hunu ya gise omo bie mu ansane atimi asa ye asemu na obi a ye wo animienu ensamienu ye adwuma etire ye adwuma kama na bema wuji ni di ye mfirihia no ennan wona na tena na nti watimi ye di awusei ti won pe be bi kura ma se bia me be pa cho ni hu bia ba hu ne da me da konfa no che no mo so kofi ekohu some Roman fathers fo bi be pa cho se obere ne man ti me say muna because no ankasa koi before say me kure me from hospital wo kofi odwane si eyi no na ba dia me bisa ya ne say o se CID no e ka chere ne say ye bejeli no 40 years ba me sumi hu ne say ye bribe no wa o ma ji no mo amane dwane me hu ne say ye bribe no ma ji o ma amane dwane enye obi a ne ka re chere no asemu
jama enti wo mu yi wo no omu yi sa post ni ayi wukuni asambe no mo ka kira wo say oh say na waye ma ye jira sa asem wo sunti ye de yi no asambe no mo ka kira wo according to me ma me no so okoko no ni ya ma ne bi o mo say o me ye adwuma me renkola no eti o me ma me na anti ase by o ma me amfa lawyer o mo so ama ye lawyer o mo say aban na be me ye lawyer by ye hunu lawyer kro and no man so na ma me kra no onye scan fa lawyer because I blend there me da hospital no bibia ye yeska ma me so teacher ni pay class atam na ye say na o ma me teacher ni people teacher nye teacher yeah enti na akoye say onye scan so fa na mo se mo be ma ne lawyer afei fine mo beli no ya kokota ma me kokoto no ne mba omunso mbeli no nemba by wa omusimu kofi ya mamu 2 weeks no metu aseda sa entima me call last 3/4 time no bisa prescriptor ne se edi na sintina omu expect say case no omu mpese e be frɛ no msi ai sa time na ban dia ba se so obi kura eyi obi bone ne e che no na de ono ye che no ye beli no odwane a de obeli no ye nya ne hwe aban dia basa o mo se aban na na de aba ye nim aban kro o mo se aban de abasa ena even say ye de once the kula to so ye aban dia me na ye plan me no me nka ho ti ye pekura me ye mba ko to bi enti ma me be kan sa asem no na me se na chese bibia akoso wo baby enti no kurenya me anim ni ehye me se enka me kompasa so na me nkose nipa ne bi so life because se me life asay na me ma ebedi ya wa blo mu hia bibia me ntimi mfa mu dia eni obia ni kwan so obia so hwe ne ma ai dru baby na wase ye hwe soro asa ne ahwefo enti je say no nya wadwen kwa say woni be ma bi anti sese for now you dear obi onimi bia nim sa me be ma me ho eye adwuma me ye adwuma wo ye woni be ma bia me bo me bla sa me ye ma adwuma aya samo sofo what read ye wo yonko be ma wo unu de yonko be ma de ye wo bi baba ma try say me hwe adekre ha be ma no ba mintimi ntiase se woni obiti na se office nipa ne problem ma wa enye jai na bia wu jai no ana e bia separation onko na won so dey on tran baby but pa se bema ubetumi asese kan na wote ho na wo se no hwita na adwene wo tribu nyina ne se wo de ko akotwetwa nipa chese wo dwene sansam ho a wontimi entiase ma ne nyeye enti no asema ya ka no enya de etwa se timisi na meka wenso de akire mema na ya na omo fi se woko woni pa ne se kan mekwa akọ won pentoa na mekwa akọ ye ni se no a sign of emotional weakness we are weak emotionally ana wadwene mu no emu nheda enye deep nheda no sa ana wankasa no ummu ho umunye du ana enipa otesa no echese wankasa no wunni future bia wa hu se woni nam ho se odwan ya chechire na bo ho a wachina ye betima ku no because enipa wo ho na se wo vision ewo wani so pa na nim se ena me call in live me jidi se wo bi ebe distract wa enipa no mom na be pushing away but won konko ya dia ebe truncate wo future
ɛde vision ekita hɔ enti sɛ yɛkyew ɛna sɛdeɛ ɔmo kan sɛ saa na ɔmo treat as ɔmo handle asɛm no court deɛ a mede minim sɛ deɛ ɔmo kan ɛyɛ no korɛ ne yɛmfa no sɛ ka yɛfa no sɛ due process ɛkɔ so ɛne yɛka sɛ wo yɛmmɔ wo tuo nko a yɛka kyerɛ sɛ wo deɛ ɔfata no ɛyɛ owuo anaa life imprisonment ɛte sɛ deɛ Charles ɛbɛka n'asɛm wɔ ha ɛne de kɔto mu for life a enti ɛdeɛ paa na wayɛ ɛde atia wankasa ho anama wo ho ɔbɛyɛ a ɔte yɛ yi ɔmfa ase kan ntwa wo onkokum obi onwi a wadeɛ on damage your life and your future in any sense even the cross of free with chakwa kofa bema foforo a etwa se timi damage your life a etwa se wuntimi nya oba foforo mare ye nti etwa se otimi koya ade a woni aban ene mra no ebenya asem si ebetimi do akoto prison na ebeku ana wo ye se na ni nua bema bi nso efa sekan ana baaso no so betetew na wa damage bi ana wa kun wa yiwa firi wiasim ha enti mente adekonti a enipa bi ohɔ a ɔmo ankasa enkwa ɛho enhia wɔ mo de toso bi atwa sɛ obi a wotia me oyɛ nipa bia no ɛte ase ne sɛ enkwa ene mogya eye nyankopɔn dia na sɛ o abuse saade no ɛwɔ asase wese so a ɛho asotwe ɛwɔ asase wese so wɔ ha no ɛwɔ hɔ ɛna ho atemu a ebi a wuntimi engina no ya ɛkyɛn deɛ ka aban no de bɛma wɔ ha ana court de bɛma no ɛda wanim ɛtwa wɔ no ɛyɛ future wobɛsɔfa wɔ ho entirely yɛka hell asɛm a yɛ amanfoɔ nim ɛyɛ baabi a ade a ɛha dwene kɛseɛ wɔ hell ho ne sɛ ɔsɛ Charles abɛka n'asɛm no ɔmo ɛde ne free life imprisonment ɛde condemned prisons no ɛde ne ba your friends say whatever ɛbɛma ne ayi nsawam ɛwam ne ɛbɛma ne 37 years or so no na ɔno kora de so wɔda dwene yɛ ne sɛ 37 years ne bɛyi no ɛna hɔ na no wɔda no so wɔna gyemu a ɔtete bebrebia but hell n'asɛm na yɛka no wobɛda hɔ daa na yɛbɛtetew ɛwɔ gyem daa enti wo deɛ wobɛtumi escape nipa judgment ɛdɛ wɔ ha akotuatua nneɛma ogyama sɛ meka kyerɛ sɛ bribe nyankopɔn a nyankopɔn ne bɔsoro ɛbɔ asase ɛne die wo mu nyinaa yɛ ne dia enti sɛ wokɔ bribe nyame ade na abetim dia bribe no enti saa atemu no ɛyɛ frinchim sɛdeɛ teɛ no wontimi bribe wo bia enti what are you going to do enti we need to be very careful na me nua bɛsɛ mbisa no questions bi bisa no na wonya no saa wose mo ntama tete bɛ 3 months no me pɛsɛ me hu adeɛ pote bɛn paa na ɔde yɛ wɔ oprao ensɛm bɛn na ɔkeka yɛ a ɛdeɛ paa na timi yɛ wodwane yɛ dɛ ɛkɔɔyɛ no ɛyɛ de adeɛ ɛno deɛ ɔbɔ me oprao ɛno de wɔn pla me ba ɛbɔ no na ano me pla ɔbobɔ basabasa wɔde abufuo mogya de da ho the guy is dangerous yes na ni sɛ ɔsa baba na abusuafo no kokura ne maame no ɔka sɛ wɔn san kɔ back no ɛno ɔde edi sɛ ɔba bi akɔ awadeɛ na yabro no wobɛso kɔ yɛ wɔ se yɛbusua mu deɛ yɛnya awadeɛ o enti kɔ we kɔ so nya ne ho ade kokɔ na me nso deɛ me ho frɛ no so side ne sɛ asɛ ɔmrɛ ɛwɔ kwan bi so sɛ abusuafo no ahyɛ wa etwa so hu sɛ wɔ ma adan na baabi a wakɔyɛ prepra wɔ no enti wɔto hyɛ wo so na wɔbobɔ saa na wonya adagye ɛgye wo ho ana because bi ana saa da no kora no sɛ bi ka obetima kun saa da no enti wɔto hyɛ wo so na wo homete na wontimi ngye wo ho ɛyɛ de na wotimi ka gye wo paniwo also started saa no bag gidigidi no no nua mo boys no wa around enti wɔn na rescue wo my god my god
Emi amema na beti. Exactly the point. Ke wo se wo sigina ye bi se me kwa me sa mabiem. Awade amekwa me ni anigye. Awade amekwa ntokwa we mu de. Ewom se me ne wo ba na so me mfa me nkwa nkoto ase. Sa. De toso bi no be ma no na o mfa ni die ma no na wa no den wo ye cha oho. It was sana before sana ho ahomete o sana ho ba sa de no na ne problem a se ne ba no ye nka na asem ne tokwa na si wo fi na won tutu ne baba ne ye in a way on say abaya obobo but na papa ni feel like say e ye born nkwenti say e bia wa ba na ye ya ade wo fie no ono hyede no ye kwen mada enti e no wo koka sa papa no ho so woni ho oba ontie de ye ya oka and even be market wa no kula mpotimi ka ten papa say yenye abaya ne hwe ono ana yesa ba wasa waka ne doba na sam ne di nti ese sa abaya no we okay ba bi o na de sa toso bi o na be ma no odo ho kamena na o da bi de ni kula case ni si ye no omo mbe fa me no kula be di ada na me ye naked no be eja case ni si ye kula ye guy bi no mo so adentima abeka tan ebebo satam na wa o ma oba no fo no ne wa da awie na me ye naked na me nhwehwe na da bi naked ne bia na wo sa afena na me free kwan so just na nye ntokwa bia se on se ye fa se me ne nako na ebufuo wo mu a kame nkoda abla me nhwehwe na ni problem bia na ne ye adwuma so anadwo no before light off no ni ye empaboa timini ni nyina ne ye di nkomo enti satam na Alexis na ya Alexis no boss mo FM station hono mo na wo ye ne empaboa ma na Alexis ye program bi o ka mi hu ya nka enho asem enho no kula ye mfato hu bebre sa de no enwumre no enti na nya ade entokwa bia si ewo ojama ojama unji ndi sa asema ye kan ya spiritual na bibi hanu ana na wo hwe na oyobi enya na dwene mu na ka no wo kwasa me de me ho se bi akonom bibi na wo oyobi ono masa ono hwe but ono hwe me hu ni se there be sada no because onya type o ye kika piece na mpacho oyobi a wo hwa ofa nubone so obo wa wo ye din en sande minim se ebia se wo ma pie me ma yin one na fufu pie de obenum bi by say every day na be hu se wanom nsade oh edi unya bi abeware unya ware bi abeware aware afno wana one thing is e ka nipa blabo oh yes na me hu ni se obia so no obeba be fa me ato ne ho so sa eti me focus eno de ontimi nka ya me ma nya me ti ase oh my god ese ne man wo dwere wo mo hu because nipa obi obebe bia no me hu ni se obe use me bi na ako it is a wonje mema obe wale me pa de even ono akora be pe me kra ne family mpene na no ha na cancer ansam na de sana me bi cancer ansam na chele me da ade ne ba be pe ne ba me pe me ende onye nyame na me de na kwan so fosu kwatima ti bla bi hu no age yi de asem hu mlanti ahini show so da ti wo ya no ase wo na okunu plan am sia na nipa na ase wo chirem ti no obi to ade ti mi ya me wo sa de ma adwini ni ya ma me ka se na we de ma me be na be ma ne ba be fa na to ne ho so oh sound nipa na ekasa nipa na ekasa ba me ba cho hwe me nka asem ketewa bi the way ya enipa bi esi kasa ewo street so ne efie mu ne sa ne ma ne twa so me very careful asem bi ho a wo kan nipa te anato nipa tri mu ohu eye kam me brother baako ena lady
lady no pay my brother no it lady no make advances bebre towards me and all that and the people I try ne ho hia nom ka chen so lady opel e no ka chen so no ba bia ntimi dem pe no onye sure so no oba bia pe no enti no mza say adentia e no so obekọ secondary school no e na ne maame etu no funtini na ne anti ba ko so de tenchen ne maame tu mu say wo kọ ho no hwe na wa mfa ho anko boys no mo pema no na wa anko nyim obi baba anko ye e masam e na ne anti no gina nche no ka say wonsu jai asem wonsu ko ka e de afa wo nwan dai na we oba ba na bepe no oba bia no ope no atati su ya sa asem no a register e wo me brother na dey etim ama wo de anyini a wo ye adwuma ahan ne dan esiesie mu kama ye bibia o oso no nkanche oba bia da wona brabom nyina so open da and the lady we ni show sad na kire no ansana ohu na o kai na o kacham so lady bi on na wo church lady ni timi ba ne nchen e betena ne bedroom emo mu didi nkomo sire ano ne ko because crossing na dwene dase wo ba no epe no in the church signs are a maybe be ya che ni nyina no and crossing man wanja ntumi dase obi pe no nti awofo ene namfofo ne anuanom no yenye very careful about ensem a aya ye ka e de kire enipa iwura na dwene mu te bi na o ka ho asem ekwebroni wo kasa na wo se wunu se ye se kan da empa na se na ase ano no na wonim se ukuru no wode ku afuom ne ho akone ukuru no wo afuo na ne na eye eye ka de obi plot no de man wo achile made enti na ye baby ho de na ne okokotu banchi ne body nyina ba because na ma wo foforo enti no you obi a bi okros ne de menya adwuma me kodo mefu no enti mimi free akra ba ya mbe hu sese kan ne da mana dwene ankose eye bibi sa no de ti de na wa dwene kura amma so say bibi senti say ya no okro de ba ba ye wo na mame kwa ma yi akuabroni wansa no mabo bempi ho akuabroni woko sorry woko sorry asori be na woko me ko liberty ewan ye kese mu wo ensane e bati akasa ye wokokoben abra sawre husemi etu wo na woko sorry sawre ndie ne ye kwa Assemblies of God but ye free baby ani eti ba agreke no na ye nyan start e wo ho no because by 2 weeks day ye ba Monday anacho 2 weeks and a case ni see intisa e ho ne de na ye nkwa sorry ye say ye de na de ahye won sa ne ho akone ba anya bia wakodi akoto asori anim say e na ekoso na o metimi aboa wo kwan bi so bajo minya sa kokodro adai usuro ya na ni penti e na ase da bia mekoba nti dodo na hu se me yoke aha itina mi busa se wakwa asori wo se dodo na nim so yoke wakwa asori wo se ni na sie me feli mo wo fere adai e na sofo no de amanfo asem ka wodem ho akwa onye bi na obi kura nyesa e na asa on se churches no de Emma mi trim na mekano ba ufri ha betu ho anamo ai obu abetre ho so obedi hu hwemo pa sai woni e na wa asodim na bibi se kire wo so na wo fa metu dwa no ebe ha no pa ntira ngusa so ufri ha abeko Emma se meti me nya ho akoko ai ene ye akọ bempi ojama meraho kese pa Intevuto metu emebru anase wo mo mesi aware kwa so nyina se omo mani na ho na ojama ememe ti se ni so no omo mpekasa o omo nkasa oyedi so esu ni bembi obewura no obeya no odwe wo kra onti ase enti no sa emema no so no ojama sa mema no oboniafo na ato
and akuma bone ni adwen bone eguru so o di bone o obedi bone o ma wo ni ti ma adwen da enti ema yesi so mesia ware kwamu yeme ye nda ho ye papa yema oduni wewra ye ni fra ye ni ema ye koye sa no mani nyina ojama na me bisa Ghana anase amayofo se ye state lawyers no djuma ben ene omi di ebua ehiafo omo mu ni bie mobro wa enyanka ewisia edi djuma pa na mu di ojama ni bisam omo se wutu kwa ko amanone a woni se sa case bisenu omini bi di etri sa kopem se enipa no sebi obenya baby asie enso ye Ghana ha se ye ni woni se de bia ye mobrawafo ona oni bie eni ewisia ne chese mobrawafo oni ye breakese ye so na edru abato ha ye dikayo yakwa akoto aba edie ni ye edi aboa wona omuti se bi no hwe obi a wawo emma ekura no wodi dam sabi the world kura de onana phosphor and odi de suo ni tia ye disikan atwetwam se ntini mu tete ye se aye dien eso no wanko ama obuado enti sabio empanifo ni amayofo edia pa no me ye de abotu koyan eya na ye ni gisem ne bio eya bibia ewo omainim empanifo baby a favor sabi ehiafo mobrofo nti ma wukura no wani je woti ase eso so Ghana ha sei no sabi producer ye word papa bia eboye eno beti ase we sei ase ehwiri kakaka obewa na age egu ewu kwem na age egu na akoda na nipa no nam odidi atinti na wo se basa ojama ene me wo so na wo huntia sa se mo yo se bintu wa ojama o de we sitie na dia we woni se enipa ni ma wonya ni boni mpo no decide ni di tina make se mama yeni enna ho obi a wo ware kwaso obi ho no ma we wusu bo ipa se ba ma no yi abon wa fa ne normal o fa ne normal eyesu ni ban atini mu ade a wo ye no minka sebi de wona ne tie no wabo nti koko jana wale na eso mo wani na ho na sebi producer so ba be yo mfonso oba be yo bonne oba yo se de ya fa ko na busien na wo bo ne sai oba no na wo bo no ka anka wo be prese wati wo de sick wati na wu se edina wu eso ne emma na se bi mo so pejuma enti se edudi no kwa no te ho won kono aba de bia o pesensensre enti be ma na yima na ye ne fe na ne de na wusi ho o dachi da kro pe minya me ba broni wa na nwinda se odonto kwa ofane normal ye bi sama hyase no na me mentime ho am sim no na se mo nya normal se wo se ba ma ne nya hwe ba ma ne nya ne hwe ono de onti sa enso wo bono eni pie se wa bono mre bia hone ka kire wo obede yesu bi edi atso mo wu se sa na se na mitio by now say ebia 20 50 100 binti no en sisi waso nti mesre awalefo wona wo womo ya na ye di wodam ye wuya misi ye gwa wale nwa wale o ba wo say bi amwa hwe ni tuwa na mon afina wo komu na se be ma bi adan to baby a che sese no tia memfa ne normal na hwe na o no dani de wo sifa ye wo eso enye mo ani die saa no jama mesi bisa empenifo ne mame so bi na lawyer bia bisa ne mame say state lawyers na ye bo mo kai ya fa wo mo mai mo ha no die juma no mo di bua se bi mo bra wafo wasem no bempi na akasa pa no asem ne mu owuram afi na wodi wa fidie no na se o TV no ato wodi a akuabroni asem ne da pa waso wo ba so no akuabroni wukunu ewade o na se na otia tia de sana
we tia sa na ebe na nya akuabroni kokko no so sa kokko no eni ti ne to akuabroni no twende frame nkola blame nyina okomi fia emikuro mkola obi sa ne efra akuabroni no a enti ese o so mami enu ni nyina ewo children's home omo fo ni nyina ene se ye wo ye adwuma bai se so mo ye fo sana mi ankasa me obi wo se na wo ankasa me wo tre baba ya ndi okusku we o tre exams ss na wo ankasa wo miensa ena ba ma na no wo ba ko mienu ene ye enu ena ba ko afiri omo nyina ho so mo ye nai abaya no ko school nti aka me ma for ne wo ewo children's home ati be ma ne ma so kan ho wa ja kra ni ho be ma ne ma so kan ho da bi dia me wo mo no wa wo ma no ne ma no me ne ni ma mi enu ne wo ma da no ayo na sa be miensa na wo no wo be wa na o mo papa no pa bo wo no na wo no ono na awale ono de ya wale on de abusua ni nyina ni mi ekuna nyina ena no so abusua no ayi wo mani eya wo shebra na I don't know isenya chofo on e hu choice na wo mampa yi eno miensa na wo ware ye enu abusuafo na yi to twene ena oba ware Kwame Nkrumah mienu ono so abusua na yi to twene anu o maye nu ana wa wo tutu mo de mu hye wo mo ese wo so ye adwuma bai ba de amenya bia meton ade bia beton na ese doctor say wo so ade nso 2 weeks bia wo mu tu mo de ye but menya ho hwe mi tu ba so no wu ese so no mi so mi ese ameno kase kra no me dai ka so aya give me 6,000 at the same time me say kotua we enti mi ntena se obi amoamia ana mi wo nso a wo beton mi ni obi so kro beboa mi ntina don won se mi di mani beto obi so na unua no mo mo a wo abrabo na kasa na no ane wala wabo tina kula ya wan usi free money mu ha e fa area mu ha kakra kro bi samasia you know me obi a hia mi nkase if you say go late practice for ni mkulana opia no be catch us we hia mi abla misro obi ade odu a say wodi o mo de flame mi ye promo adwuma pia pepe bia o ba yes enti minim se we wo so a ana we won so a me da se obi be flame na me nya adwuma ai eno ni ade hia me wura ho o jama na se wo hwe kuaboni a wo ye brafo papa ka na ne mienu wo ho ne nsane na de ahihye mu a enka ba bia wo tina nneyi no enka be kura me hu kura enka me ntimi hwe ni because drivers for crowd mu didi matem da bia ya na me refi me ho se udwanye na de ne so utwa akwankura anwe a obeye mistake to betia hwe ne space ya ne atem didi mu ayi de o mutimi di me na me ni aje oni aje yesa mi kwashe dem mi suna me sere na se so susu a wani yo ya na wusu e ka blabo no ni na ka because sometimes cry no ebi wo ana enkola ne bi ehia sesi ekro bi o sa me na you pie ba ko onya aso obekọ GHS yeso onto boot say na pechere o pa banyo na pechere no be bi school o ka ya na me se me be fia ye be hu kwan ya ye be fa so ese fie no ko na mote o mo me ma me no na me ono no ana me ni no se mi yi ana no mu susua no se wan hwe ye utranye na wuyi na okohunu be na bi so try ne dey beka so ne no so ni no ohwe obetimi agibi enti mistakenly wan no so abeye se wo enti mama me ne ka sa me mo ne chen no ma mpupu miti wo ne ma kitinkiti bi na message a wo mu akoye atwuma e ko mo kwa wo fie no mu ni contra utranye ya no makofo ha obi adi aba enti ema omukọ ho mu ho no me hu se di mami o
nti sɛ wokɔ fie a metimpo obi koraa nka kyerɛ sɛ menu aduane kɔ aduane ntena menum mendidi amen sɛ mempia abɔntene obi bɛka asɛm ama srɛ a mehyɛ dɛ mu a mea na mendeɛ mekom asɛm nti ɛma mede ahyɛ bitiri mu sɛ memma ne nti I have to stand nso akuya nso sɛ minni minkan ɛnyɛ sɛ mabɛtena ha minni wo bia sɛ wei deɛ ɛdia mɛkɔ ne wo I don't have any emu nti anata akuya nso na wani wo sɛ bɛsui metimi ɛkyina mankola no nti deɛ ba ɛyɛ papa deɛ ba ɛyɛ bɔne nyina no memene misua na masan ɛkyerɛ na ayɛ sɛdeɛ na mede asɛre ɔso dwo a obiara mɛboa sa wa na wokɔ sa wa ne papa nipa na ɛhu ne sɛ menni haw ɛna menyɛ ɛntina mede ntia meka sɛ menni adamfoɔ no ana mempɛ sɛ meka me nsɛm ne pii da bia na wotɔn wo nsɛm nti sɛ obi hu me sɛ menkɔm na maa mu ne sɛ meyɛ ɔkea nti me fie wura kaa sɛ medan ka wɔ gye me 60 million a mesrɛ no no ɔhu ne sɛ wokɔba da biaa yɛ dɛn na woka sɛ wonni sika so kɔba so ɛyɛ wo ma ɛna me ne wo medi nkɔmmɔ nti no nso wohunu deɛ ɛyɛ asɛm akuya kafra gama kyɛ sɛ asɛm no abɔmu pusa papa sɛdeɛ ɔsimi ɛka n'asɛm nkoraa no nkora nim sɛ nea ɔka nyina nim sɛ miɛnsa ɛsɛ nkora no wɔsɔ wɔ sa bɛma no agya no mmienu bɛma no agya no mmiɛnsa nti bɛma nti wɔtena se didi nti bɛma wɔkɔ asɔre dɛmɛ deɛ ɛmeyɛ ne sɛ wɔsa akɔnya ɔba foforɔ no ne tio wɔbɔ abrabɔ pa wɔdidi hyɛ pɛɛ nanso no wɔyɛ wɔ bi babaa te ɛte hɔ akuabroni nka wɔwɔ ani mapa awɔ nsa mapa nkasa bi wɔnya bɔ bi bɛma mu ɔhyɛ ne mu awɔ adeɛ afam nanso hwɛ deɛ wɔyɛ obi babaa wɔgya ne ho akɔpɛ baabi atena ɛmɛka sɛ wɔwɔ Ghana ha yɛ wɔntu kwan wɔwɔ Ghana ha yɛ ɛsɛ ɛmɛka sɛ kura wɔse hwɛ yɛde gay a wɔte so hwɛ ne wig bi a wɔde kasa kyerɛ me wɔte me nka paa nanso ne wɔdi wɔ baabi yaw se enti saa wɔn a ɔyɛ saa no wɔn nyinaa ne yɛkɔ akɔbu yɛkɔ nyame hɔ a yɛkɔbu atɛn pɛpɛɛpɛ ɛyɛ asɛm papapapapapa Anita Opoku ɛwɔ Facebook wɔ se Ish, God of Ezra, may we never marry evil men and evil women. Wey Anita Opoku Facebook ne nsɛm a wɔka no no. Saa nso so ɛna Nana Kujo anso se ne kunu no awai. Kujo ɛna yɛka ho asɛm bɛma no wadwane. Wɔsifoɔ no anka ɔmbɛboa ɛmra no anka ɛbɛkyekyere bɛma no ama nko atimi ahyɛ nkura no so. Ɛmra no so abie pono na ma no. Ama ɔno nam hɔ free wɔba no na edi abanisie wɔba no bɛma no nam hɔ bɛma no anam hɔ yɛnyɛ bɛma no hwee wɔba no ana nkura na mekura na nim sɛ nkura mienu no kura yɛ ne ma no popora no na busuafo kura ba abɛte no akɔ abusuafo kura ba abɛte no kɔ emienu no nyinaa so asa asua no so num abusuafo tiwo na na bibisa o bampi na mma bi wɔ abadaye bɛma ne ma ne wɔ abadaye bɛma ne bu se bebre no wɔ abadaye empre bebre no ana emma no ye ma me no ɛna ɔmo wɔ abadaye kɛseɛ ɛne ma ɔma me susu na ɔnya stroke na ne bɛma no ma me no ankora mienu no ahyia ne so na nti wɔn ntwa ne na me ka no ɔmo bebre emfa wɔn bebre emfa wɔn ne deɛ ne wɔ no ne baba no na ne ko wɔn pin bebre ɔmo mfa ho what you say asɛm o
Yakwa awoma no so na ye ne akuabroni mame ma parts antwetwe enkomo ene ma parts antwetwe enkomo ena akuabroni wo say ye say nyina court ho nsem nyina no da ya sabia wonim se de yakwa so ho kora se de tuma no ne mame no ena na edi akire tie ne ma parts antwetwe enkomo enfa ho ma parts ma hai ya na bibia bakwa de ba parts yes ya oba ye akuabroni abeka yensa na wo che na kosem bi kire ye ye hye eye emra no so afam anya bia abra eye makua anase akuabroni koda ya sabia no anamo be na wotu fa ho e wo post station ma ekwawie chekwa be ma itimi enya ne tiridi mu sa nya eba ene se temo a otwitwa ano na me wa ene o mo frɛ me nti me kɔ no da konfonati nti siadini a asɛm no siadini no na asɛm wɔ nsɛm no atwuma tachiman nti ona de be ma ebe ɛsɛ wakɔ akɔte no ɛde na ɛna msemate afɛdeɛ ɛgya samre so bruni ne da court hospital mia na me ko mia na me ba sabre ne machiri ba so da hospital ewo mankran so nti aseme ko akakra ma ba akakra akran afedie ti eye na me ko atwuma tachi ma ho na oba bi na ne o nti me ko ese pe na si ade ni ne ka sere me sei na hwan ne beboa me di akiri na me sei me bra ba ko ka me ho no hwe me bra won so da mankran so nti me hwe obroni wa ha ene o mo se ye de ne ba aswa nti me mla ena me ba ho nti askwafo no na asem no wo mo nsem court wan ho na asem no wo afei e ko ye no mo so ma che kwa me nkroma de no akotu ti wo remand no si you mate te ye no mo de ne ba afei de wo mo da bia me ko obroni me ko hospital na master court sa afei de wo mo se asema o mega chem say die de asema na ko ye no kwa me nkroma ne abai na etwe manso etinya minto mama ne be ene ho de nka me yemawu ka ni nyina ka ho bi kura na menya yare ti ho die ka me mawu enti bre bi na me se no ana odi machi mene ne ko na mene ne ba mene ne ko mene afedi asema o mega chem sa omontimi mane na musa enkonkodru say ebeya yi say die ebeya ni say wonbeji kwa menkoma ene fact wonpa nipa me enu mkobe no okope nipa me enu bai na emu ya omukope nipa bai no bebe no ana me ka kire o mu say na say me ba no ne honto edi entina mo makwa menkroma be Majista ni kasere me stay. Enya me na me be kire na adwuma. Na me se minim sanya na me kire na adwuma. Na emo me ba ne the hospital ye nyi no. Ade enti na wosi yi kwa me nkonoma. Na kasa ni nyamu me koduru ho no. Na police ni ba ko prosecutor no. Eni oba ba ko mo free eni kwa me nkonoma no nkrofo no. Omo mbebe no. Omo free tokro bi mo apie. Enti omo pie me hu saba ko yisika edi amma police ni ba nti me jira ho ti ana me yomo ana me bom tirinko enti free police ni na no asema prosecutor na ka tell say say ni akoye no kwa me nkroma ne abai na enya na nyu oni me na enya enti ba omo de to no so na ye me fa certificate 200 million eno omo de to no so enti wo mo ye na me ka tell ni say akwa ni kuta nkola mienu enti scan na mbeba nkola ni bia na wo ka tell say nkola ni nka ho na ya bai bia enti ye na mso minsi ya bi me da me sam nyina me nyankopon hata ho because minister me de onye mbatu manso me so me hwe me ba me nyesa hwe me ba ansanya bi ba court mbetwa ma obi ni enti mo de mbo ye bia me da ni nyina ma Awurade
ɛna megye akyire di nti na sɛntɛn bi wɔ hɔ na prosecutor ne frɛ me sɛ madam party na megye so ɛna ɔse ne da bɛn na bɛba kɔɔto na mesɛ kɔɔto bɛyi ɛna ɔse na no wase ne Kwame Nkrumah na mesɛ ɛna mesɛ ada mo akye no ana wɔse daabi ne da na mesɛ mema asɛm no mu pa wo mu ni mfa wo mu pa wo ma ne na hɔ wo mu pa so wo mu ntwam nso mu busa me asa na tie nti efiri hɔ no mensi hɔ bi mensi hɔ bi mbɛpem saa bri because me ko ami minister me de ko mu obi. Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. I'm say mama ensa na akwa so na brewa. Your call has been put on hold. Please samu. Your call has been put on hold. Sa UTV there. Me TV pa. Sa UTV. Me TV pa. Ma hunu se ye ma. Asam no sa bo mupusa. Obi ba down na nkwade sanie mu no. Na ye de na backcourt onipa kura backcourt. Se nka mo bedi asam wo se sika no kura 200 million no kura mo gye ye ni mpokura no. Obusa esa na nkura no wo se nkura ne nka ho. Sofo wo ma ye be ye. Ase ebi mu twiro mo nko ayemu o. Enti bia wo te ho. Na wo se ho mo bra panado wo kwa kwatu esan mu ase ya. Ma part. Eno. Ma part. Me part o ma disu. What wo? Ma part. Hello, part o ma disu. Me say won sa na komi aso bi sa. Enti se wo hunu se ye jis o mu jiska. Awu se sika no mo gi ye ni ti no mu bo case ni gu ye. Minimum cent enu ntra. So me mini bi di ma wo. Ena sabra so na minister me de ko fa lawyer. Enti sa na beba. Na akuabroni kana asem wo si enam we su mpokura ntie se wo yale. Eno so ho asem me sei adidiem abrabo te sei mame. Abrabo de enko yi. Se kura me ti wo yi. Wo be se nya me ne me buafo. Ewurade ohata hu ene me buafo. Se me di mu podru ba bi ayi me ntime nante o. Me nante kwa ha ne he wo se mtranse. Ntime me ko hospital just me fa ka me di mako. Ti bla bi wa ha na da roma. Oya na obeta me no di me ko. Samo ti se mama onan yo ya enkura ni hwemu no eno so te se kuabroni se enkura ni nyina bi aba ho asamu enkura ni hwemu wo ba se sta na me pensenia nti eja bosume so akakra de be ba me no enu an ye ka feta from kakanga trasta abetum sabri kakanga trasta mami we die wadamo akuabroni nko na wo ba da bio o mama kan so e na no nko ne me ba ga panyina me fa senko no ba bo ame no ono so nti akosa onti apo ena die otoso ono so no ye adwuma e wo bantim ono so nya problem mental problem nti eno ne nye yize mame me kure won papa anhwe wo nya na me ko ena maba so mbedidi so mbesi so mbeda eyemia nti fenne no nti eje wo mu na se obi nya kakra mo abre me kakra sa nti nyame ni munyi sake nti mama anhwe me mana nkwa akiri sa me kure de eba ako me nti ma anhwe ma nkwa akiri nti me ka akiri ena se eja mabo ano ameti mewie se nkwari enso mponi ampo su onu su ofi ti eja won edwuma bi a won akoye kakra sa ni edete ya
asemu mami na ayi makuya broni ka na asem wa he wo se emre bi eye kwa me nkroma buo no wo ba fie ana mo amusama ne koye adentia na nya wo wote se eye kwa me nkroma ade ne nsa keka akuya broni pen ansa kura na we beba no David eno die meka sam TV ana me boa if so ono no wo said wo agriculturism ayi kuroya na me ire fi akere made enti e hwana obroni no ba ye bebo mama ne se kwa me nkroma onwa ne bi ana me se ade ana o se de kwa me nkroma ye nti kwa me nkroma de gatwafo be mienu sofo ba ko ena mai bika ho mu ba me kana mseme de wo ba ya bro no de msi so me hu bi da enti wo ba ya bro no pa de me mpene enti mini mi fiewura ena me ne kwa kire made ho ena ye koka ho asem enti ye ko ye no efiro no me ma anti bibia biem kopemu se o ma sa akokura akomikrom eno kura ma anti wo mu ko mikrom ma anti enti e kire na kwebru no ebebo mama nie ana me sa kwa me nkroma ye wo ye no fat akwa no be ye ne ho ade ma me yo wo ma me ba asamo be ye ne ho ade mo ansi ha bi enti ama ye be ba de nya botre enfa enkosi he ensem bebre enti me omutu ba agreements ma okura ma ante e kire ansa na obroni ebebo mama nie se mo tu afiri akere made aba agriculturism zoma that is wo ba ho no tools pepe na sa asem ni see you wo ba ho tools pepe and asem ni see ye enti mo bu sana tie asem na Kwame Nkrumah ba wo no mame asa wade asem na wo de tu na ni mu amusa na de nti na wo kobo wo ba no sa okobo me sa bro no okobo no me mo de me ma anti o na ntsefu asem da na cheso maka kura ma obroni na saba na nkyɛ ya na minimu ho hwe enti wo ba ha se no mo a me ka kyɛ ne se minimi fiewura ene me maame ene papa ba ko efe na agi aboate ene ene wo mo ye ne tena se ne wo ye no me mpene e ma ne nware no ene wo se ma eye mfom so na aba nti wo de me pa akyew enti agi aboate no kura de wo ye ene wo se ene ye ntokwa wo ho kura ana said ye if I tell bueno wo subra ne ho asif kwa no me so kwa oho abeka say just say wo bra ne ho asif to the sense so wonye nipa wa yes snake and grass for ni bi enti ho kwa abeka say ne say kwebro ni na enye obro ni na ye keka enti e ho de me ka chane say me ma ne nware no so ma mesrew enti mu ana me hu so obro ni nyum ntimi enka nche so obi onyim so de magine ba fort eni so wade wuye wo wuye ye na me ko won na ye bia ne ma no wo ye bibia me fa se me sabe ne minita na ntimi fa se for ma so pepe no de twitwa obroni yo wo di twitwa no na obroni asema maami ken adentina wo bo hu dadaada wantimi anyu maami asutire die ntia eno anse ekopie wo me ofa mo nyina ni enti me de ma ni hu ye ne maami baako ena kire be ma ne sem woti me maami ankasa kula no no onim se bibi sesi na me se adentina wan kan kire no se me ana me de enti kura maami so ma me nim se me maami ya we ye enti na maami we no etibo mi kuna manye se me won pasaso so when I said the idea no kwa me remember back in the time mo ba pasaso a ekoye ese na ma me nuane so ka kire me sai e na obi nhwe obi ba e na ma me mo no so mo dodo mo ho nti we ka asam kura de we be ka no sa na we so be ka nti na ne e de na wa wo be ka ti me ma me nuana wa film ni de o ti asia na ho flena me ka kire ne se Kwame Nkrumah bekumi se me sa kwa wale na se Nkrumah me nuana de me ka kire no aso o se de oba ya wa be ka na enkola e ka won ni de hwinsi
aha nti saa na ekoye nti na enye ade na maame mo de we ntimi nti asem a we ente aha omunim se wonim dada omudi edododo mu nti omu nkomode omu no mu ya trepe to omu di omu ho nkomo ti na minim se ono na nya awe abra Kwame Nkrumah de ne sa ma make sa wose na wokra wanyimo sesen abra Kwame Nkrumah de ne nsa kekan wa wokọ na wonyim dada na no na menyim na wonyim no obro wo na menyim na wonyim be se boso me sei ancha na me wo ye ancha fi ancha na wo ye Reverend, mentie busuafo bi ase o. Oba nyim dada na se be se boso me nwotwe ne nkunu so ano no. Ana ode ne nsakeka no. Anya biambo kwanka mo ne ntina nti wo sa akọ no na ekọ wo ye. Wo kọ Kwame Nkrumah na ekọ wo ye. Oza busuafo na mo ne fa bebe. Wo hwa ade no lady we no wan hwe ya obeblemu ne bebre but akwete se wo hwe omabusua ho ne da ho na ho na ayese wa aba obra enti se asamba ye betuma begina mu adai a kire ya adwena fa asem no ba wan kasa no emwa paade family ni sheda enimu bia ede ma ho enti na akwete se ane se abusuafo kwa da me baaye no ya mbeka asem no omonye ready some bedai omo bejeme omo nso bibia mpo echeze me ho ese da ehia omo bebre etakwa sa na manipa no I vulnerable and this lady otia no akua eye vulnerability ana de na ba bedru ba bia da wa ba bedru no enti ansam na ekokoso no ena maame no se na friends akwala na nyimunti ogine feeling nsem a eyeyi men tisa asem na maame na dai kana se because obi a onyemu a asem si ato no de minima de kone twase sa wo sa nipa na che de ko but bema no pa de we heartless enti wo banyem oye heartless ankasa me chasa me ankasa me so ye bema mentimenti ase adwene kra wode nam wiase ene akoma kra wode hwese dia asa akoso nyina no so no o se ne ma no so asa to mo asawamo enti minim dia ha me ankasa me wuni pako a be ma no oye ekedi esi nyina nka wo mabienu nu mpokura de katoma chese na me ma me no kamnya na kamibuza za ana abusua no ogidi se wobi na abo mudua edua dia ne sai sofo ase na amua odi tio ba jode te dia meka no ti asema meka ne ti ma meka sa ne se ma me no chese wo kwa aware no no ankasa na aware na dai amboa na anyi ama no eno no an struggle ya ena de baba ba konso so no so adwene mu yare o se de ban de ban ena we so ko aware edi kan no so a ka akobo ni kunu no ena ni kunu a ostoso mienu so ko ware nsese no watwitwa no minka sese bia ya no ba de ambasa me chere se ensam na yetete ne ye ka no asa ebro adwene ye asofo na do time bia we want to spiritualize at the end of the day akozo se na die beti na die pa efare banka sani obi nim ne nuanom na aka no so no se yenya wo mo so no mo de adi nkoma e bia ka beti ensem akom so be se de aka fa ho eno nti na mama dwene ekosa side se me try se me busa se ade no ebetime ayesunsumu ade ana ebe yesunsumu ade ya friend sofo apostle ho sofo Ponza and Abusia Diana Bao, Miss Waha. So we find time to maybe meet the family near her the root cause of because some are more Kekano and some is not a baby. What is here? As a suffering.
Oh, that is actually the entire mama the mibusa question. No, maybe I was under my or many other form. Say I come tonight. Anybody fefre bi ene twase adai omo ehwehwe na fa yesre nyankopon hira edema wo mo a because ansam na ye ka no eye too much eye atofo ye hia de but said wo sika ansam no ma me so beka bi atwa so no amansam na ye bebre wo no asam no ba bi a wo adai wo famfa enti serious Bambi ye bampi fokura ni atata ni so so for mo wrem bampi so on timi nkasa on say emotional me ankasa no on say ya mema ne de which is me ankasa me ho nja da zisim so ensam na wo ka no e too much for me so enti no na wo de hwade o asema ya saka ne bi oni se hwa se enipa na onyemo no be ma no antimi anya akoma ama oba wanyem ne abofo hye ne yem no so nesa nso hwe se o maame no ene na sa de anti ba ko bi na wo hye mfimfi no wono so obi a eno no so ntiase ne afreda busan mu asem na hwe se abaya yi obi a oba etua ne nufu ano eno na utwitwa no na abofa ne kita no da so eno na be akola foforo nso ewo edem ho chese na sansem we nyina ekoso a be ma no ti oni akom mesi ahonhom akwabani sabra na wonyim no wode ne sakeka ho no wanya haw bia ewo wawonim no ye operation doctor ka asembe na kire wo ye operation no no sinsuo ne ni akora no eni ye operation na se wode ne nsa ne keka wo ne de sabre na awade na edisai na ma wo me first born na wi me ne first born ti second born na sa case we started second born sana okay na se ne ba otoso mienu ono me ne ono me ba no Bema no ni abada yo. Chesa afekra na Matias no ti na chesa ma me we say ba no. Panin no one bema ne ba panin. Ai. Ha. That is on first born no. Ono so ewo edem ho. Na otwitwa o maame ewo ne ba anim. Oh ye ho. Na no so ni se kan na ye me kon. Yakoshe video no aba medofo sa story we ensem wo mu papa suro nipa na jai saman ewiase se wotumi suro saman na oje nipa dia na menim adwen a wo dwen fi se nipa ho ohu ne awone ne koba no obetumi adi wawu enye esen a esere kire wo nyina na kire odo ebi wo ho ana ye otan ne ye de esere ye no ekata so Intere na wahwe ho yie woni nipa entem se ba ne se woni obi edi asem bia na wahwe ho yie se ne be ya ochine bi no enkonkofa amane ohaw edamudie enfam brawo abrantie yi amana na monye otu ye me de medwe ho amentina se we asem we nya asem e wosenka ekudu sam pempenso we enya asem bia menko na makwa nka wenya sama e wose nka kokofa sekan twetwe bia bem enso hye watumi edi bone na sabon etere bia nipa bi di bone kura ma bronsam etumi ba ebe ka se bone we di e menseni mu bi mini mo hye chese bronsam kura bro ne so oni mo hye ne nseni nipa bi trimu osum ama mu di omnyonko bone kura na mo nti ya obi awo ena wo se ye beti ye se obi akukun akwara bi ade chen se obi akukun we obi aye obi se ensem bebre bonne nkete ne yesi ewiase mu ayedi yesi oman Ghana mu ne yedi na se we ekoso abre ni abre bia de ene se Ghana yenye safe ewo ye man ya yetimu ene na wo se obi akokope ba bi na okobo ne ho adwa ode ne ti kokoshe nye sa de ene Ghana ye besa ewo ha na raba no senka na adwen kro so se odwen papa adwen bone a enka se kan ko be ye firi ho
me na bre bia no se me ye bibia na se situation bi me ko situation bi a me twe me dwen papa ma dwen bone fi se me ngini pendi me nim adwen wo bitrim ubetumi aye me papa ubetumi so aye me bone me maami betumi akume me papa betumi akume saa so na me maami betumi age me nkwa me papa betumi age me nkwa nyam ne koba no obetumi adimawu saa so na obetumi age me nkwa nti minje ni pendi nti abre ni abre bia no fatu tirim se unje ni pendi odwen papa kakra no adwen bone kakra erabe se nka saa no odwen ya aka se kan yi ko be pagya afri mpaya ase ko be pagya afri ho de akwa pe ba bi e de esie enso esanse odo edidi ni tirimu nti wan dwen bone ama abrantie yinti hye ene situation wom hye tibia wakom a ne dade ene ye de ahyehyehye ne nsem a ontumi mfa emfa ne nsampo enye bibia mpo we adwuma papa ben no betumi a Jesus store no watena no na obi ba metade no wasole akwa yama hye wadi ne dem wakondem no mumye nhye bibiye yama yeni na hosa aboa owo ne nhye ne yama yembie yeni ne yembie ya adwemu na se yekoso a de sa adwene hye etim ye adwen papa adwen bone a yebeni ache yankwa ebewa mafeme futuo megidi se wonso afa wo de eno nti ni ye share ni ya like ni ya subscribe e de amaye nua no mo nsanka video we se ni abre bia no afutuo na yenso yensa eka no mo nso ensa beka bi eno nti me de besi ha merafo medi a mejeso a eye nana akosia adepa aha nso eye emergency Ghana TV da sene nso ye besa nso e share bi na me sra o se drop a comment no e wo comment section hono mo sama antimi nka bi ma abusia makra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.